Nyamichiro baby. Ghana adisiye Obuoba Ofori Amanfo emamo ache ediba AHENKAN933FM So 33 minutes into 6 a.m. live on AHENKAN933FM, 2nd day of February 2022. Ayene anopay Mejidi ewo Kristo Yesu emu sa anopay sane ye ho ye ne sa pepepe na wonso ho eye kaina sene nso efma me say free sa break up him say non do ebebo ensemo a ekotwi bo breman nia edika editie eno enampanimfo atena so na omasem emu ada ho yesi nkonwa yede ebremo a service for God and country. Ye kan sane yete no wabra yensuro enipa nemom yebunipa ene ewukuada enkakra safo rade no gusu a wode yen eko eye danyara onu nyame a wode yen asha afiase ewa asumdwe kwanso no nyankopon kro no ade yen ebewie ya no ate ase ede amame. So broadcasting live from our national studios here Achim Abuwabo baby ayewoyi eye Akuya Afra Koma ni studios.
So a production led by Adwempahene Kofi Mensah, Kobe K, Kwame Asante, any Odi Ahenkan Kwame Yaboa, Anope Yesinkunya, Ayadi Wukiada Maakye Edi Bremo. Anope Yenkonya Siemu no, Enkomo Bebre no a ena yeba bedie. Baako a wobeti ebi ene se wabisa enkrofo agyewo mo adwenkyerɛ ɛde afa e-levy no ɛho mekyerɛ electronic levy no na obisa enkrofo no ɔhamu abupen adioson emiensa 73% ɛne Ghana fo a wɔmo kyerɛ sɛ electronic levy no ɛnya de a wɔmo ɛsoso so sanso so ɛna NPP Emma ankasa omo ye MPP for yedi twa womo moja yedi tu womo din womo nso enipa no ohamu abupen aduonum ensia 56% a womo eye NPP for womo so kire se electronic levy no enya de a womo esoso so enti anope yebere ne adi sa survey no emu enkomo kakra a global info analytics. Womo and womo yesa and shimui. I don't pay any of the munkomo. One so would see me no 11 no. Are you for or against? Wope and I won't pay. Ye bedding commodity fire and woman kakra beto just say Bepim Sabre textbooks are who do I was say they call school sumuno. Bebre na nkodru ye eno na ama kyerɛkyerɛfo bi nso kyerɛ wɔn adwene wɔn abene wɔn ngomasua mu nso kyerɛ sɛ eno nam so ama adesua ase ɛkɔ na kakra ɛne timpanifo nhwɛ no wɔn nya bibi famfa ho no pɛ yɛbɛhwɛ ne adi mu nkɔmɔ na NAPCO trainees wonim sɛ NAPCO trainees February bosumi ya yawura mu ika ho a na abosome mako ensia yentua wo mo ka sese kra yenim so wo mo ko so wo mo bawu enu ntia no pay yebere na NAPCO nsusu yedi mu nkomo kakra e de amount empanimfo ahyebo so mo betua wo mo ka enti da ben no sikatua na ba yebere na ene ye nimpanimfo ni bia bonkomo abisa wo mo se NAPCO sika no bada ben na se bada ben a NAPCO fo no ankasa no what is the fate of the trainees omo twaso aye adwuma me afa wo permanently ananse wo se ye jai wom no mo kokope om adwuma ye because se wontumi mo nipa no permanent job dia e wo se wo jai no na ono ankasa de niti dom se ne be yobekwa konya adwuma ye na odi abobra intano pay be we will talk about it extensively on the show ye free one mo so aye digitalization said digitalization no a new trend eno ena abaso wiase mu hanom Ghana nso so not exception yenso ya adopt ya edi dwuma ntia no pay National Service Scheme NSS empanimfo se sa digitalization no omo asase di dwuma no eno aboa ama sika be se 112 million Ghana cedis yetimi asevu Elipa 14,027 and our much as your potential frusters. Now so digitalization and that romantic yet to me a power minason to man pay Yabebo Era NSS and community din kakran so ewo Jumedian so. Ye free one more or software where your foot their kwama manufo or sing uncle ponso on country or say Katasha project can see Kadium basabasano or man chon who and free one. Nyame abufu show beba wo mo so ye bisa se nyankopon ye firi ne tena Ghana ha yi afa no wunu se yen politicians no kata hye proye ne kankan e no mde di dwuma afa ni nabufuo ne ba na ana sesen ne tie opani ne na kana asem tie bekọ ho ni akwakoje enkyiremu kama e wudwumedie no eso ye firi wano mo ene ye wukuada ene nti ye de ahenkan hi asem de beba ye be kyerɛ ya adwene ye wi ane ama won so kwan na wabemu ebi join the Jumedie no live on yen social media handles ni nyina on Facebook AHENKAN933.3FM alternatively on YouTube so AHENKAN
93.3. Ewo Instagram no at AHENKAN933 at AHENKAN933. Ayana washen so edi amame. Yen WhatsApp number no so will be active, but in the meantime no ode wadwen kire no befa normal SMS. Eno ne 0594 841044 0594 841044 www.ahenkanfmonline.com so me pa chewo mo a mo pe akenkan na mo kɔ hɔ no mo a betumi akɔkenkan ensɛm a etwa guo wa Ghana ha saa nso so na wo kɔ hɔ no mo a ye wo audio version no so ɛwɔ hɔ no mo a betumi atie ahenkan ɛwɔ yen www.ahenkanfmonline.com hɔ no if I shall visit the website today and thank me later. Oframi Obuoba Ofori Amanfo. Obuoba Ofori Amanfo. The Commander General Ensro Jabako Ayaka. Adwin Kasiye. And only the latest name in town. Adwin Kasiye. I don't pay me enough for I crowd. I answer I crowd into me. I'm watching near Simon Aquaba and Famra, the family favorite radio station. AHENKAN933.3 FM. I don't see my young taxi drivers, stagger. I don't pay a very good morning. We did so here. Sounds so na MP3 also here. Yeah, the radios na MP3. Usoboti no wa media and na the beche. So what I say. Because enkrofo a atu aguso no. Wa ma media na the beche. Mami fa wie mo brand 7 fan to media ni so fama mi wi ana fe yemmongre nyame asem mu. We are in the month of February. See, I say for me say the month of February is full of love. I need to know you got to show love to people. You got to show genuine love to people. Don't fake your love. Men yo ho eni asenchene wo hunu wa na aso na wo kan. The month of February is full of love. Let's show love to each other. And no any yankopon say and say yenye. Sira wodo fa kire wo yonko. Eno na bebo a o. Eno ti wie mo brand sem wo se me famre wa no pay what se me kan kire wo se ene no awia e wo wiem awia bebo pa. Awia bebo pa. Na ye kwa anwumre bremu no a na ewiem a hya se edwo. Eyade a ebo no eguso a eboaboa ne ho na wode agya ho hamatan no eguso eboaboa ne ho de agya ho eni to behu se efiri na wotwe kwa kokosi na wotwe ba akwa ebekọ wuramu no de ewiem bobram panimfo se mefa nto anim se hamatan no ebemiam sanse ayese aboa bi ebekọ wu a wopere ebemiam kakra na fei wajamu enipa nso ye ome eni ti ya no ahye ne nso e de ama me. Anuntikemu.com afiafiemu.com mo amoko afuom na matam radio yasimu kon ho mo nso amu etie mo de mo earpiece ahyehyɛ maso amu emfani agro sene de bia meka no me ne nyankopon apam ne sɛ eduru ba bia emu aye den ɛwa abraboni mu wotu wani hwe benkum wotu wani hwe nifa wo hwe soro hwe fam anidaso mfiri baabi ma eduru sabre no a awurade enkai na pam a woni ye wo na onhye wani monyam ade a eye ya awurade ma bi nto da sɛ wo tie ahenkan maakye nti me sɛ ade eye ya awurade ma ebi ento hwe eduru baabi enipa nyina sɛ ade edi mu ye ya pa emu oden ɛhɔ na awurade bɛhyɛ ne ho animonyam de ama wate o kɔtɔn ano pay me mpaebɔ ne sɛ awurade me yɛntɔ wa woda yaresabia Bible sɛ na asafo awurade ɛka kyerɛ Israelfoɔ ne sɛ moma wɔn a wɔn ɛntiapɔ wɔn a wɔn ho nyɛ den ne nkase yɛ wɔhoɔden
Osemon kanchire mu fie ofo se womo a omu ni sika no enpa mu nka so omo yadefo mo a mo nwoye mo a bonyini ene edin a yede frɛ mo a mo ni sika mo animgu ase yasese wo haw yasese amane mo a yesedi mo mabusua yi de mo fie ha de animonyam mpie mfiri ho ma no saafo no na Awurade se yen kanchire mo se eya mo mpa mu nka se yadefo eya mo mpa mu nka se animonyamfo eya mo mpa mu nka se yesikafo eya mo mpa mu nka se wonta eya mo mpa mu nka se yen ye de yen ho odin arenti no kansa sang se Bible say na safo Awurade no ne mantampie mu ene yenya yen ayaresa eni ntia no pɛ se wo yade a Awurade ne mantampie mu. By his stripes we are healed. And I no pay se wo ho mfa wo a mesra Awurade se omma na yaresa tumi no emra mesra wo ba bia wo o yaresa ena Awurade mfa emra we na pay Awurade mfa yaresa nya atade no mfa mbehyew wo mbehyew animonyam wo pa adwuma Awurade mfa na animonyam no emfa enye eche nhyew Awurade mfa na animonyam nye che nhyew baabi a wo bo awura bia Awurade ehan beto so enipa hunu wa o mani begye enipa hunu wa wo be pese wone wo ebe ya adwuma enipa hunu wa wo be pa wasem mo aye de kaka motobi ahyem anim anopa ye tujatu kaka motobi bia mu na Awurade animonyam nye kese mfa mawo na won hye animonyam so what you say you need it mama ka se mi nkyira o uhia Awurade animonyam sanso na uhia enipa animonyam Awurade mfa nya wo portion anopa yi Awurade ma enipa animonyam eni nyame animonyam ena nya wo portion enya wo chefa so what you say obehye animonyam na wo beto nyoma ka se wo da Awurade ase pass we tie wo mpaibo anopa yi pa cho fa Bible no yenko Romans chapter 8 the verse 31. Romans chapter 8 the verse 31. Yakada ene yebesena kabium. Romans chapter 8 the verse 31. Ede kono Bible say, what shall we then say to these things? If God be for us, who can be against us? One take. And I am going to ask my baby. Or say, what shall we then say to these things? If God be for us, who can be against us? Na afei yebesi ye no mo den se onyankopon wo yen afa hwan na oni yen bedi asie tie if God be for you, who can be against you? Anopay Jumana woye no. If God be for you, who can be against you? Listen, enipa be sorry. Tie, jumani mu na wo benyo opposition. Ya sorrow ho na wo benyo opposition. Ya sukuni mu na wo benyo opposition. Ya fie ho na wo benyo opposition. Yes, I was saying in your opposition, but opposition no eba no. Ma what you say? The moment you will see people opposing you, it means you are in a certain position. People oppose those in position. If you are not in position, no one will oppose you. Oh, you don't get the mystery. You don't get the mystery behind what I'm trying to put across. But I don't pay me srasa for radio say. If you are in position, people try to oppose you. Nobody will oppose someone who is not in position. See, ansana oni pabi be sorry atia wo no. Age se wo animonyam bi. Age se wo baabi. Hwe wo de ya obowura busuanim na say, wo mo no amanom nsan se no ya na ye ha wo bi mu a. Omo na baifo ni no mu ni trouble bi mu because wa say na wie. But onimonyamfo no wo busuanim no. Ne wa ye the family head. Ne ono na wa ye the family sponsor. Ne wo hwe busua no. Nia wabu ebusia no wono ne ya na atamfo sorry ne so but I no pay the good news and the breaking news for you ne say what shall you say then
to all the things that they are trying to do. They are trying to maneuver their way into your life just to bring you down. But the good news I have for someone doing the listening this morning is that if God is for you, who at all can be against you? Na ubeka chire wo mo se ose na afei yebesi yi no mo hoden yebesi yi no mo hoden yebesi akonkonsafo no hoden yebesi enipa bonefo wo mo amagye se enipa no mbese no say eya mobile to the extent say we have some people you don't even think about them for just a second, but almost they have taken it upon themselves to say it is their full-time job. Yenya ya sorry anope ya ebi ni matie sim obi dwen kwan obefa so a one ne mabe didi me mayi kwan be ne mefa so metuo mu school fees kwan be ne mefa so metuo o mu buku sika metua meto me han dan meto nsuo mefa ha metua light bill kwan be ne mefa so a me ma no wo mo so beka se Awurade da se wo de ye maami ma yen wo de ye papa yi ma yen o wa sorry anopa eno na utu hu mirika no obi nso asori anopa nya wo tu hu mirika ne se watena ase no afa pen wafa book eno wote ho ena nkrofo hu nsem ena wo kyro anopa yi se utifie bi mu sa atie ni ameka kire wo ne se if God is for you they will do all the things that they are doing, but God will fuel it. One take a yabrofo. Me say Urade be say no. It will be foiled in Jesus' name. In Jesus' name. If God is for you, who can be against you? Onu Nyankopon oka se emra na eba. Oka se ani ano ani. Na wo wasore say there be oh mani mem. Who are you? If God is for somebody this morning, if God is for you, yare na beba, but Urade ne nsake to ane de be pia to achi ni baby. We are talking about the God. We are talking about the one that spared not his own son, but delivered him up for you and I. How shall he not with him also freely give us all things? One to the American say, "Hey, brofu." O say, "The one coming on no araneba. The one coming on no araneba." When I say me kan e Nyankopon say Nyankopon yi ono ane doba wodo no wone nete soro na wo soma no ko aboabo ko to je ne bra ko odan ko to nsuo bra ko afuase ko kutuma nkani bra ne ba na wo soma sema no eduru ba bi emu aye den eduru ba bi ana bone ya mini wiase no wo tena ase no hwedin e no se dabi me mfa me bayi nkame wo mo se mahwemu ahunu se me bayi na se wo kwa metimi ama me mayi hu afiri a ene me soma no na Bible say was sumano and into a said the one coming won me anopai senko kame yani ankade anchen what the adechia kame yani anka yentia se sabri anka sabri nke nipa betwachia ye fie ho a wo mo bobna asemben a yesi woda ye wansori awurade amfa eneda no ankame ho o se de wamfa ne baba akopa ankame ye no wono asem ne ye kan na anopai se wamfa ne baba akopa na ankame ye ndia ene na whilst he is with us, nobody can be against us. Nobody. Absolutely nobody. Underline. Absolutely nobody. Sang said God is with us. And until now, say, if God is for you, who can be against you? Say, radical why ni nipa, why ni subiriku, why ni mame wata, why ni papa wata, why ni Antoine Nyama, why I'm not sure why no one can why nobody.
If God is for you, nobody. What will to me your position but to position what you say you are holding something that they wish. You are holding something that they want. You are holding something that they desire. Now, if I am holding a certain position and you desire, the only thing for you to do is to wish me well, because near me, the Bible said, "Adi awo peno, omo weni so na wunya ekurano na wo boano wo de mpabo ta na chi a saa de no kra no utimi nya impartation tie mo a mo ye a Christopher no aha mo a mo ye Christians yi freaky no mo ne e fra mo yi ne krefefo no tie mo a mo kenkan Bible no ne minim say even asofo mpo a yedidi di wo mo achie yi so asofo bi won wosra pa na se o somo no through service na wo render the man no ni impartation etimi ba nti se obi adoma chede bi obi so na sa adoma chede no wani je ho a ye ma yani mmere no ye nkeka nsam nwune ho fi ye nsori ntia no na mmom ye bre ye ho asema sa ade no a ye pe no so ati ase wo bre ho asema sa ade na wo pe no a afei awurade nyankopon ehwe wako omudi wo se ade wani je ho enti metam na me dia to so. A typical example is Elijah and Elisha. Elijah and Elisha. Okay, kind Bible na Elisha and you chain Elijah bebre. When you channel. Na Elijah is small boy. And my Elisha. Now so Elisha and say Elijah is small boy. And untino wabe sorry tiano. Obeki can't say be the guni hufi. No. Elisha my Elijah who say adomo achede no a awurade de ama no na ni je ho eno nti Bible say obre ne ho ase na ono ankasa Elisha no e de ni botom sika e de hwe Elijah osan ebre ne ho ase esom Elijah said Elijah eye obi a oye pani sin no obre ne ho ase e de bentia because na o desire na nakoma pre hwehwe Elijah adomo achede awurade de ama no enwosra na wo Elijah so no na Elisha ni je ho se awurade mani bi and in the Bible say obre ne ho ase wan sori antia no wa manani ambre no wan keka nsembone amfa ne ho just because Elijah enye ono na wo ho e ka Ghana ni bi nko a na nka enye ono na ye president no enka Ghana jantom ene yi a obeti yesi ku asiwa ha no e ka onipa bonefo bi a enye ono na ye president na opeso obedi president o ti baabi a ono de ohuru ni sade yakodo onya bi ni eni ntinkeja ntom nka ensei e ka sa nipa ne nko a anka sa ku nu a sisi no nke bi esi wo Ghana ha na susu tie ena masafo awurade a oman Ghana ya fa no som no tie Ghana no enye ye nyina na ya bonsa o enye ye nyina na awurade ne ye wo problem o ye woni pa be mienu bi ye woni pa be miensa bi a wo Ghana ha no mo a when they speak God listens so amo kasa awurade tie. And if you desire something, we don't envy, we don't jealous it. Rather, we submit, we subject ourselves to that thing that you desire. And through servitude, God will transfer it for you. And it's an open wood, see me. Nasa would di sofu bi achi abra won ase. So sofu na do ma chede no ani je ho na wo je ni ministry ni di dia. Bra won ho ase. Don't try to be a rebel leader. Don't rebel against it. Bible says Satan rebelled against God and God decided to bring him down. And he brought him to this world. Oh, sorry, sorry, position ya. The powers there be. If you desire something, humble yourself for the thing, subject yourself for the thing, and through your servitude, God will transfer it. Not say, enipa no a womo occupy position bi, omo dibire bi, omo dura brabomu baabi, eno nti uhuru say weni brie no. It didn't come out of the blue. They worked for it.
Omo ye hu adwuma. Omo anan sorry within a twinkle of an eye and a buy. No, they all worked for it. It is a desire. We don't envy it, but rather we humble ourselves for it. No, radia doma to subi. And know what I say? If God is for you, who can be against you? It's exactly 7 a.m. on the dot, live on your family favorite radio station, AHENKAN933FM. Sports, up next. We are your best baby. Emma